safe no eko na wie ya na de chen say na no ukuada de be che ya wada ye first e ba de bie wani honhom ma hwe wiase na hwe wiase no a ofan say afia papa no nyankon toto na 2025 nyankon ton anto ye be 2025 no nyankon ton anto nyankon ton anto na sa afne nya papa na sa nya papa emu amani hu doso ewuo yare en wasabasa eka enema enkoso ewo sa afia etwamu na nyame ebuafo say 25 no koye no 26 room ukwada amachi 2 o'clock everybody bie mani no bie mani no ihu nyangonton efia na afo kopum atifi na ibisa everybody say na nyangonton ye na osime say afiwe no afi sonko a awie ye na tifi eni na wie ye nhyase kopum na wie ye no obi nim ase and the sa afiwe mu ne wono nyangonton atwam ye hu say obrabo ahyase obi nim kwanfa so be ye yafi no sa na busu nu babia owie ye ba kodu a ahote beto wo enti ama tumi no ekire say honhom no afiwe ayafi papa am obi obejere Yesu Kristo adi am pani na chi enkodi nyame sunsun fofo bia chi fe mehwe sunsun so no enframa efa no yare enim kase afi 2026 yare enim kura enframa ne papa sanse enframa no efa no na emu o hye 25 ne twam no 25 no abusuafo me ne ho akwa babiem e de ba by Grace TV so bi se twedi ampo nyanko pantom obia ehho ye abusua ye wura foforo me de ye hia bia biguso e mayi na ehho afihia pa na masese nyame se afa ya simi onye na akoma so ade mai na abusua on se mpempi na afa na kwa wie ya 31st night ye ja afa na kwan no ehho na asofo nyina hyenkom ene enkom hye no aya na nyekuma akra bi wo ho ate a wo se enya asekoto abi zo ho aya na bem wo ho na esi mi zo ho aya na esi amafo tabu say alentina da bia nyame de okan ho abro bia alentina nyame en nine somebody in chance of for no obeda dia is 31st night and am conscious bebre no so for the betodwa 31st night sa da no bibi dance wo ho ana ye enti do ho a ene oba nyina asesa e man de on pass rekwa no ko asoro dem afi 2026 e rem 2025 o man Ghana ya fa na ho no so kra ni pam pem akesefo pa na ye nyame dia afi 2026 e rem so e de na nyame ka nyame adawro ma yaba miame papa nyame di4 ba ko ye brem nyame ne ye adwuma pa enase obeka ya na no ye ba twi nkomo ebra na obi awu na nyame sofu bi pie ne so na ode haban guntuma a di papa sori ahin asofu na waka no ho na nche ne abasa bre a sabe meti papa nche ba na kwa aba na ode awura sunsun no tuenfo aka bibia che papa afisia pa ave ko mato ye apombo ko de e da dom e ho ye ye do ba dia se do ba dia se aja ye wura fufu ana krepa yo ele wasi bebre ne odo ene tema hu se aja ene wo ba wiase a ba de bia aja nchen yo me da wasi o ba se na wodi kan kwa da ho adi acha yo me da wasi mi amekase me dane odifo Daniel Tachi adedo na from the great man ya chese me da El Shaddai prayer ministry ano ewo asande events kwa abremam ye asomaso safo hona masoro El Shaddai ministry me ya de mete duma na afo hana me yere de ma yete duma na afo anwon so no me ye cancel ya wada bia me ye cancel na ma ye cancel ebnada me ko sera de na me ko safo akoye asoro ho no na enya sengeto pani behwe kasi na metumi eye adwuma na me de atifo so ase na hwefo a ehwe odifo da na yeso ase se Nyankopon amaye hyiam na yewura afefufuru na afia ye etwam no 2025 no na emunsem doso ya ye gugu a yebo sa afia etwam no mo na de omun se ye adifo ya Nyankopon afre no afre bebre na kakra bi ana abade ni so wo no yedi ameka sa se nyame ni so kakra bi no ene nyame aduma no ayese edwadie ana ayese challenge ana ayese enhwanimu ana obi abese o chese ono akwa na Yesu entama obi ade nadwene aye de opa
emfaso bia ntumi emaso entiama ne one hwe ya nyame difo ko kan kra ka se onso kan omo a etisa no ho na me odifo Daniel de Awurade frɛ me no me frɛ busua kontonchimu a na nka me nka nyame emakro ho na me nka ho bi to nko school da na so Awurade adom hu mmɔbɔ de adom ma me no ene me che obi a wako school a kese okuta ngoma kase na so nyame adwuma nya ngoma sua ebitumi ka se divu Daniel de woni hwe onko school da onu atwere da bi o Awurade yeso no frɛ me ma tumi no e frɛ na agenkwa Yesu no obo wiase bɛyɛ nsɛnkyɛ ne bebre nanso o ka sɛ tumi no enya twere sɛ de binim susuo no ne mo yɛ ho mo yɛ firi so ba na ho no ba so a Yesu akomom ɛte na o do nipa na o do Awurade na fe o bra ho ase aka ne korɛ o mo ni mrade nyame adom sɛ wo sɛ atemai na wo gidi a ɛkom no de biara da ntemi odi vuda na makama sam sɛ me mfa kalabure enye Awurade adwuma me nya za nanso adom ada kwa Yesu mo gente no bedi nkonim na mo ka ya me de ye nyame adwuma na ba asem aso dai ka ofam no atọ ka no e de ye Awurade asafo esi nyame aso dai nsi nyame ye boafo se ka me nya bia trem se emfa won se me fa dropping etrem Davida tumi nyina na Awurade me wo gidi se Awurade adom ntino kwan bia so me nya bia trem eti mama ni mre se me de ho ehwe edi a charge se fa 2000 3000 o de brama dia maje ne mo mempa mu nkan kire na kwan kire da fam ade so amunyedu konua mu ha papa nzo ba me nkyɛn a odwuma sem o de sem okontu office age yare da so awo awo pɛ kyese ne ma bia hintaw bia esum akata so no ba me nkyɛn na odi ma kwan kire chi a ɛha bɛtɔ so ama nkyɛn asi na me ka masma yetintin 2025 na afi bia nyame difo a ono ankasa afrɛ no safe no eko na wie ya na de kyerɛ na no ukura de bɛkye yawada ayɛ first Awurade bie wani honhom ma hwɛ wiase na hwɛ wiase no a ofanse afi a ɛyɛ papa no nyankontoto na 2025 nyankonton anto ye bi 2025 no nyankonton anto nyankonton anto na sa afa nya papa na sa nya papa emu amani hu dɔɔso ewuo yare ne wasabasa ɛka enema enkoso ɛwɔ saa afia etwa mu na nyame ebuafo sɛ 25 no call no 26 room ukwada amachi 2 o'clock everybody bie mani no bie mani no ihu nyankonton efia na afo kopum atifi na nibisa Awurade sɛ na nyankonton yɛ na osime sɛ afiwe no afi sonko a awie yɛ na tifi eni na wie yɛ nhyase kopum na wie yɛ no obi nim ase and saa afiwe mu ne wɔ no nyankonton atɔm yɛ hu sɛ wabrabɔ ahyase obi nim kwan fa so bɛyɛ yafe no saa na busu nu ba bia owie yɛ ba kodu a ahokyere bɛto wɔ enti ama tumi no ɛkyerɛ sɛ honhom no afiwe ɛyɛ afi papa ama obi obɛgye Awurade Yesu Kristo adi ampa ne nachi enkodi nyamesunsun foforo bia chi enkoye sempentem apesika yepentem apaware yepentem apakwontro yepentem achan obi amana brem sika na se ode fami ana obo ame no se unya sa se ompentem dia na unya otwen na ntesa fish aboa kakakakra Awurade betwa Jordan ama afi akọ asabeto obiem afi mehwe sunsun so no enframa efa no yare enim kase afi 2026 afi 2026 yare enim kura enframa ne ye papa sanse enframa no efa no na emu ohye 25 ne twam no 25 no ne mu ohye saa ne mu nya kura wo se mu esi na enya sanketo adwuma wonti ase on ya bakase de bre oyo ma panya na se ohine kase mi na dibo ni mi na yenya so akatu na wanfo krata ebusa na so ne ntesa de biara da ne enframa no mu nye na fiwe enframa ne de emu ye nyangonto atonso no atoafa adwuma so titiri wiase ti wiase no ni adwuma ya wasem wo ya sanse osankafo sika ne yade nyina yi esase nyame ye boafo ntise adwuma bakoso a na firi ugidi a wuri de Awurade achi mo bia na adaw mengoje duro eno fa sunjwe ma e ba se man epe gidi ni sanchene no ezu ka kire sa wuri fon se
Some says and Chenem Namosia, for you Nasanchen. You Nasanchen, say, or what doubles Yamono, not in such as say, Sevaria Brebre, yield free Buslium, not to meet as a person as well. Crow Castle goes a friend, Louis Mano, or the Nasabicha Conuasia, I can read Yassem. The Badi Huzampa was such an agony. I know ma, was no coffee in the true, really could here. And to see us as a person, and pa, or the Nansa Eka Radiasem, each a Conusia. Na feel cancer no abre to tune no said the Crodia. The carry the Crodia, a dear Ayokusu. And when I just say about Cotrabianasi, Agena home. What did you answer no? Nothing in Yaji. It's Radiasem A.S. and Janitches and Frama be a buffet poena to ever bodiano. I'm a swinging pray. See, I have seen a real ash, you know. Eudiasi. Now, some more catcher and say, won't put a man and so what TV I see. The Radiasem by chances, sir. On say, as a kitty way, Obomobu. And Bram in my air, Miss Monday. Anka wujane na wujane na nyame masacha madwena mama wasa wadwen sa tenti onye dia sa tia no on se esopo no wabomu abuo na che se nyame boafo enti gidie mu ya yona na fiache na se wapaba na ba so boafo se wasacha ye no osama aduan sa ye kusubiem ne hye obo afi eromi afi a ensenchene afi enkunudi afi a obi abenya gidie omo oni adawo no odwuma be yeye pa afi we no enya senketoa odwuma be yeye pa ma onye sika akaya mabonse wa bebre no ada bonya no asa akai atoaso se store no wabie ebekoso adwuma ana woko se bank adwuma adwuma bi asaso awoye bia no nyinya so be ni ye na nkunudi aba se ya so fo adwuma yeye ebinum pentem ti no enem omnyina no adwo ama nyame kwankyerefo na me dem oji die se ba de frame na che na me nto fam da me di meto radio so ana me di meto television so obi adi me ni ade so divo daniel me yekohwini da biara da mani me rehwe na nti amanya kopon so hyira me sai nemu wado hyire sa obi frɛ obi a se ne bebi ha no wale ko ntimi kan vision no enchi pa ko se sai na ebeto me so de metima aka enso timi charge fase bra na yemu awo bia no yakoko wanya dwuma bia no ni pipa o hyedem na waka zo mfasi camera esro so ntino na afre obi wa Ghana send his camera number we na mfa mu amekwan we so obeya ya enye yi de biara da me de mo tema mente sa abochefo na kasa na hweme omo na mam sika sanse me woje de se me ma bre ewiase ambae enti akontom no bre wom Jesus kan gugu fam obi ka so bi kwado chira na no mai bo se ni bakwa bo jinti onya dwuma onya no sa amen wadane ko winsani ne bane ko yeso se ya chi no sure ya wodamo jamai also de ho wo Ghana so ti akonto bi yetu no yeso bi ko abro chire ebochire di na da so no o ma fofra wo ko asako bo bra fofra se asamado so bi tu ko abro chire se kan teta fam ana o ko se sa de abre wo se me ye ka zo bi tu ba se wa bo wo bi otu kwai ohun hwe o mane no ofre kwa wo fa hwe uni bra wo bre kwon na so ebochire wo no enya sanketo a aboche se wogidi kra na de wobuche onzo kan kra kire wa kadini pre ne sachra de weje chi Ghana ha obeyeye edin ya ze boche on de ga kwa hwe okeke betre mas masa baba bi ongweta mo bra insha Ghana ha na bone na doso ame hu kan papa batakari no bebre ense o malam pa ho a chese nyame ho de eje dwuma papa ya na ebinum chese yese ewiase kura ya yetimi se da to ahonho do mba wiase se omma kuntie nyame ma eno ya na brebe se afini ko wiye na o kase nyame e nyankonton ba wiase aya na sa ahonho so afini ko wiye na do mba wiase ana asese afini ko na wiye no ana mo yes ane ma no the first night no the first night and there kom sha ya asofo ni sha no ebi eno krebi so ye tro ebi bo muslim ena e kasa nkom sha no ebi enka no kre enti abrebia no ankonsha no ebase wan hwe ya oban maduro ana sa the first commissions no yanka na te se da me ka se na me bio ni na hu se nyangontan to dia utimi ka se na hu se nyangontan to ta afi to se de enso to aito no
but you obi na ehu dabi yes woni yes ba na dwo no mienu sa dia mi kan so bia onim sunsun pa no ye yankopon atene mu a wonyi no honhom no ye mi kan onye chi da wow enkom hye no ye omo hye no ebenye no kure ebenye no kure asa konfo ko timi hye nkom so ti ase o jine busumudi asa omo hye nkom no bebere nkom hye no ye nipanim nhwanimu ana bebere so ko busabusa nkofo wonsem no oda be hye nkom because asa nkom hye no o hye o just nipa ndadwe aton bebere madam bi kwa sore me mo sore ko di o ka kire me o akra ozo okoye na sofo no sumaye e ma na kore busabusa ma me no wadi fie sei ya wotambe na wote uku ya dwuma bai enti kai nya se na bo na record record ma o sofo no enti bra o just stage a o preach e kan so pardon wono na o frame me a wo to sro no bra to ba no se nya me kasa kire me se me kasa no chemu sao wa bra base wotuwe uku school wa ha wadi fie sei ye free wo sei uku dwuma ti sei ninti ebe se me boa na ready tense ne epi osunti ma me 10,000 na me mfanya kwanche mu odin fama all scores no obi na dey call hono it was so we no na okugina abonten because there air course no enye ne kure atisem ana ode yes an commission no nipa nim to was nipa does no ntimi anka se dabi and we no afraid of the call ye no no say bra sister no say na we do tell ye pa o isi na hon kwanche piesa no say dey ben kwanche obusebusa me na kwa obusebusa me ana ode be gina nipa nim na me pese no begu asenti ana me so magia to etifi na komisi abiem na e call no fa drop no so ko ni fie and now say no madam say nko fo ko e o twum nyina afi aso no because nkom tro anda no o sheye me di voda na menye sada me busa kwanso ha me cancel oba o chance ape senye say yenika mompa yansa na ya ka awie adisem a mfite na me ka kire wow eso nyam say di kai God first just ye bompa yansa na nyame aka de ba ye e de a kire ubusa na wo say no kure instead the first commission dey enye say the first nkwan ye hyenkom da bia obutimi nyame betimi akasa kire wo se wade wo fa nkwan na se wankasa no ho ne die tre na usuro wade nkwan de ya nyame kasa brebia wow papa me musa asem so kire madwen pa empempie kame akwai se ya na enkomhye no aso fortune do no akoye bone de say o how ne amane obi bewu say na papa ne time identity sa we are throw we are nipa throw ewu we are nipa throw amane enti o ma hye nkom wo ma dwem say nipa ne obo ne ho ubewu na aka so obewu no na wa hwe se wo ahode bi ana so obewu a na o ka de facility so de baba ne ntempa me de baba yetro ene hunhuna wow so that's hunhuna so for bi ehye oba bi onyem nkom opie ya baka chense ho se jatade ni tia boniyam obi a onyem ha na oban to ofem no owo awie man cause hospital wa so ni biem cause on commission man yemu ahye no ye nhye nkom sa wow nhye nkom sa ala obusu timi nhye nkom se on se wanya nkwanhia dise nkwanhia ne bam ese nyenkopon ni nyam adade wo ye trofo we trofo and just that biara da abadi kira no wase no na se wase no se ise wo yakwanhye boa no enkom hye nka na trasa ya kwanhye ne bamu a na fe asisa ade ne kwai enti ba se bato no kra no a enye se de nanka na wo se ba eti so na se wa anya ho akwanhye de betimi aba etimi si ana omo o hye nkom bi won so a o kan commission kire wo kofi a o ko enya nkomade se be ye bebam na waka se wa ben so ti ase ze bom de ense nko so paseda na obewu ne se wu a na ese yanko paseda no ho na aseda no wo de koma no wo de paseda ta kwanhye ne ba na wo yi a ewo ni betwam ade se bebere ba ma ha e ka mi hu na so mi yakwa o ka je o ka se mi edi agoro enso eson bu kese pa policy nyame adwuma no ye ne hu so ye hu nipa obewu ana hwan ana mama ye bayifo ana ho ye bayifo ba ye de obia fie bi wo ho sa obia onka se ne fie bi ni wo no obi wo so ne o fie mu na kwa alboche kra bi wo mu fo no so mo oboni bi o jaman ene bo mpa ye me chine baba yi ono ane ba wow oya we ne mama na sa tata nyagopon kasa chense mama na sa chese me ni hobi na sa re wow ema ogitumu wow ogitumu no adema ne ya kwankyere me kana se nkofo be fanti menka ene na ma ne ya kwankyere ya me adom
bayi no to ko e to ko awe nipa me tia me chia bayi fo pa na so me chiwa me ngwani mu ase spirit na wo mu e me da bi nipa dua spirit na tini mu en so bo an spirit na fini mu a da ka ye nipa na say any abayfo no kwa say sunsun no a de omo ye adwuma no e from mu a omo ye nipa tse ye na pe say konfu akom na komate ko suma na te ko no so tia so we nipa okay suma na aba ne so okay e nipa e ti ni kwa say no ko gina radio so na TV so na ogua ni mu ase ka wonu mu nsem na obi panimu na ogu ni ho ni mu ase so tia say e ba sa na ze wangaza no nyame oso no ohun de oye wow ye hu ni panimu ase side we me kan obi ka say be me bayifo ni bi ti na me ye bayifo so anti sa da biara da okay e che bayifo ba pa wa kwancha metime odi adware e ya habai okay na spirit na tu nya fe beti pie ene pie kwa na twam omzi ya na ye japade nti nye izese be flow e free ko okay obi timi ye okay na wa bere so be so ja chire di okay biblie ba ebe kasa asemeche na maboa na jai okay ana bo nso oba so a onim ewia no okay ndi se wona hu na ka se koye we na de we ne hawo obaji atum okay na fi wa free wow na fi ono ai free okay e de no nche se bueni mu ase o me na ekun e de se bebire odo chire a o mam o ma jame kom ekun onu so fiti mi shango so me na ye wonti wo disika ba busua mu a obewu oboa wo ye tro o ye mo adwen fi so no agye adi na go for the kom wow continue ko de ko yan de ko se bobusuafo na mama bi wo no mu a anya nua bi na papa bi ana damfo bi wo no mu a na ne honhom ha mere endo bitimi nanim e de ba so tesi ameno tuwe na se obi ayi manim aba so na ye ne mabone ya so ka se me bayi ne wo badwen se asuna anyamia mira me na ma spirit no e de yes ade wow is it me obi anim de ye bibia ampa bebere bitimi so da no obi ne da obi hu maame obi hu nua enye wono a obi na yi na ni mu pepe ne ba sa no a omo timu ntem ya ni hwebusuam okay omo timu ntem ma won se we bayfo we ti say ente sa da biara da wow me na boche fo kasapa da ko tinya 50 course wow Ghana nka ho bebere mi ndimi nkenkai okay bebere na nya ho maso se me de ho me ho me ye urade aye okay se nyangopa wo hira me okay de bia no kan emam okay me hye bia so ejina eno nche se me na me bo wiase tumi nya na urade endo bi de ka se bedumre bi na je se Yesu no oni ho bi ona ho no ma wo yetrofo okay wo yetrofo pa urade Yesu ne di empepa da okay onyira da wow what said what ye da bie bodi ka se ene ende so ka se je se bitimu asofu bi wo mun ka se mun nyina che se ono na Yesu entisa de biara da wow ani yo hani kai o se nyame na ajenkwa no me basem bedi ha no wadanse no do be wiase dada okay pa so da se o yasa Yesu ka se ile ya obadada na ndi obetre kwai to ndi oba se obeye dia se na wa ni ye ndi oba ma de boyefo ba o ma trene fo ba okay eti ipe bebre ho ye ho obi ti ka se me de nyame nipa ana o kasati ame ni gbofu na kasa ye di for de ogidie pase ba dia frɛ no e fe nyame akoa okay eti me nyame akoa oh okay je obi ohwefu la ni for oye sebe nantwie so oya nantwie akoa o ye hwe omo so osom wo mo pepepe okay na nyame nipa na ya aka no ye nyina ye Nyankopɔn nipa che se Genesis 1:26 o Nyankopɔn ka se manyi nipa se suba so se ye nseso okay edu obi a onam wiase bia Nyankopɔn suba ne nseso na bɔne no anama bebere ahon bɔne awura wo wanti wo na waye basa nyame abode enko a papa 2026 year we o me won say inshrafi we le ho ye adwuma nkwa nyame nti ekwa bia so enema be na ensese adeshima ma Ghana ma ni padasem yenye e wa afim bi ye de o have be ade e be masunjia ba nipa bra bom amanse engineer service quotation be to safi we so no Isaiah 60 okay verse 1-5 what's it hona hre no hre nti afra sense sum da obra boso a afi ewrami ha to so amen Isaiah 60 de wo hwe me de wo tie me kenkasa quotation hwa Isaiah chapter 60 okay so ugidi ye wo dia eti boni a insese wo ye ensanom edi kai okay ennom sanse obra bo okay enne enwuma ba nyina ye kodishi na rural office ho na ensan bo ho a director no be fa da bia on fa onum gangan okay
Afei masem. Me masem. Okay. Hweso nya wukunu baako. Okay. Oyere baako. Okay. Ebe bo pa na ene no empratwe no ayese life bi. Aye fashion. Eti na ayi kro ene party mkaso obi anko. Na so na ekuo be ma oyere ofie. Ekuo di ni amane oba. Oba oku ofie. Ekuo di ni amane be ma. Okay. Enti omo kwa yi a obi a woni partner. Aye asemo. Enti oba fie na nuku ana ode no aye tuapia. Hwen di na tempasa. Ne yere no ye no pasa enfe asunjie makura obi go kejete akohu ma oja ne yere se oba nsra na odinatam mese ko yeta e ma horo e ma to e ma ani nton be hwene ene ya no hwe odi se efuka hwe enti oja ne yere fazuni so sanipa no e ba de ho ntinimu adwaman netinimu enti enko bosonso kwaji aduro e wa fiimu enko mala won se mala no mu a e wa fiimu cause tumi na Awurade o hwe moja no egu amaye mimi ko maka na tan fie miensa e kafe na me mala she na imugo ama yizu na zama odifo farko na yi Sara ana kira ni Ibrahim onde kana dubani kana ji magana ni kafari na ce ba muruka mbare hankare mun na ya change sai muruko alanguda alaguda muka muruko shi ne Annabi Isa assalamu alaikum anything mesro se samadwene okay chese ye me kan say e ka cha azafo atemene se obia ma na dwene enna Awurade Yakobon so onye Awurade ni onsa na dwene nema ya dwene no enye baako ne yeso Yakobon yi ye na dine kurum ye bia ne be yi ye na yeso Yakobon baako pe ane Annabi Isa ne bi no Isa no eye Awurade Yesu na Muhammad enkamfo Ishmael na mso ne nkamfo ba wiase na ne mame Hagar Abraham na ne wo ye enti Ishmael no asefo ni nkamfo enti Abraham asefo no e kan nkamfo ni na ya Abraham pepepe na zo bitimi kasa din nkamfo atem ana nkamfo na de e fa so bia ni so ye sofo na din nkamfo atem meti nkamfo ba ma se pa ena se me ko musuku nti no ana mini ma twere no enti won ba sa so mitimi nyama kwa nche de ma wo no ama do mo ko ye bia no eyeye kamuni nyaboa kamuni yenipa esun ni gwahoro wa me ku awa so ye difo ana ye sofo o kese tengamofo no have ba unko bi na kamuni ko konfo ko timi nya se ayuza chira konfo wa hwi asofo wo di konfo hu fi itimu fi e de Jesus ye fa kasa de makasa e ho yanko bobo e de mo yanko pom konfo kon o has me have baba no na konfo ni we na osofo o do se guti as wo di atem eti bone de se ya mfrimu dia na dia san hwawe ni pakọ no unsabeka bi ezo bi bobra eje bedezi afi na ekoyi amana e wakaza ko jisika duro e kaza ko jedu na de ya sore o ko jedu na de ya niema na nso enya aduro na de ware wade na hirawo to odofo a wotie me ni ya wo hwa me oba awale mu hira Nyankopon na hye Israel awale hoden nyame boawo na wonya bia hwe ukuye hwe yiri eni natem entiete ne wonipam egu oba foforo enfase ho ninti na odi oyiratem kema foforo enkodi ukuratem enfase bia ne so nyame to me kase na me kama sam se se me hwabra bomu a biase abrabo ayebo se ye chem miensa mienu ayawale abrabo mu odin pa ma nipa wasase so ba ko ye dwumasem ba ko ye control ba ko ye visa ba ko ye nkunimdie na mienu die chese wale jai wom awale nkugo wom ebi ko wale ne yapam no o tase awale eni na he na nuko ware o zikanti o ware se ye de mu zikanti bitin ware enti sa de biara da ada ho be kire wo no o nyina be ko ade na me yanse we me ko fam pena yes wo yare ana na yero tifie na ebre nema yifi ne mpam si mane da na na yero fie na ebre enso we na yero kuta phone boss and guest bi na ne mpam kuta iPhone ho ahwan bi na zangeto iPhone 14 ma yero kan onto manwe de obayi na zangeto enso du fie a abonten a se de pa ti srem na fom na botokuro yere ba obafie so no wa muna tum se da se ho tum masunjema awade wade ntime da bia me yimi yiraye wa bo me papa abo me pa ya enya sageto akra enu nti yo yiraye yo kuraye na hwede wanya ewo ne ntem
ya nema koso ema wo seba se wo ye basabasa na tete wuku tete oyira anhia ntimi nka munye ba kunte no abawo no etete pansam bebre etimisramu afiwei omo yen sachira yen nya bone ye esumase nyuma ebeboa enhwe oyongu bisika onya mwadwen ga se sekadu so kopebi bo dam ene ma dam fo ado so wiase enfa wadwene entra wiase mokro no enya za enfa sunje mu abrabom temesre wada se de Nyankopon tumi etie wadi suba ne nseso no obi amu kwase ne memma ebum akwase pa yazengetwa odinya za timi ji obasika na wadini kwa ogoka eno akwya senkese onfiu kra eno nti mesre ma no sebe ma no penede a wapama na ye ho ade a nya ne ho abotere krokro no na didiem enfa ho kame no sa ho kame no ene ma mema no bebere kotwe mpra wo abonten because ho ofe na pasa o ma kun no nade a ebede anim nie yade on so o nipa se de o nipa akono so wono sanete and this say yade for me de me ma bo bibia se ne ho mabrabo wow bibia o me yere ho ti ma bo wiase akono ene nhye so de asenuam o mabrabo ti nyade o ba twen se wo kwehwe osofo wo hye nkom komisha wo hye no wa bro na wo hye nkom na ngo hye bebam ai mam da biara da sanete o ta se ko hwe bia bas bunya baye wanga ko be no se unso ready bi so for a brain go for esa ko hwe on plan uze mo mo sanyina ho no ne ye empransa fa so ne so ne yetifi e be no hye nkom na yi tese nkom nya nkom hye tro na yi tia ye di for no so za open ye dia oni nyame nante a nyame na abekoso aka wa show wow okay papa obi hwe ye ho o so fu yi nkom a wodi ye me de pa papa yi kan sem o fa mu aba na obenya na nka opese ono hwe nkom na oben won ti mebusa se ye wa be wie die na nyame na mo so otimi ye de bo amansan na fodo na ba aka wa ma yes de tu ye wa wansan se me da se bebre obusa me se me vision say okay ya ntima nkom hye ebam ma bibia ti because man crofo nti crofo ba na eba menchen na se ma ho brase ye nyame suro medi mu huni mani mrade empe obeyere menye obi ya me dadafo obi ma kansen ka se ono yera banti be mani pi na me no ba nyin komansa enya sa da biara da ana be ma so ma nka se be mani pi me ba ni pi be mani nkomo da bi eti mi nikrodie ene me nyame suro amesuro no ene ma bisade eyeye to ba menchen ya de how be the fabra say ya wadesem say ya djuma say ya kontu visa je so wa bochi mpo na penkrata ana pese obagana ana unya djuma ye na wo hye dem no se mete nka na ojimidi a abade adum nte no botimi da nkomedi abotre de abo amatamfo awu se rade ahira wo otumi na na rade ya senchene ewo mu enti odifu da na bia na afi na wo hwe a odifu da na me kasai the great mind Daniel Tachi yawo ya anya sengetu akura your number me dey nyame adwuma 0248 54 1028 0248 54 1028 ana look so here 020 80 71 67 020 80 71 67 and your Ghana number the first one there WhatsApp first one and your friend ba bia wo bia on sabe kame na me friend no ya na so frɛ be nyuma gum so no edos edu lo frɛ be se mprenu mi nsana ama na o try be 20 minutes so de tibia no onsa be kame me so mo ho me wiase enipa nyina nti me na so de tibia no onyame me so me fa me no kasa na mo se me nto nka da metimi hu se me no kasa ada me no me se no me so number ezo bia fam timo se so me se na frɛ me tanya go to me tie etini stress uhia se rade be fam so na wa hirawo na nimbanye hu na nimbanye kaka nyamba enye nipa metiatia nipa dabi akola opanio ninu bia baako ana mensem we sikani nti we kasa me kasa fa na ho we hia ni nti kasa dabi yeyina kasa baako se nyagopo to me tie kasa e kabo mu no Yesu Kristo se nsenchene amfa Judas wa ko bi hu se Yesu ni pessimasi because ani asafo nyina akabo tutu me nkyere me ho me nkyere me ho tari bi azu me hye so fatame
ze awurade ahyira me kama do kunu do yere di usofo ni di udifo ni hyenkompa fa wasore ba ho kasempa che wiasefo enka ehu se de na no ebonu obeye sa nyema emfatai nyame mfrɛ no awurade mfrɛ no ono ade na dwene e pese nkofo gi ni die enti se de bedada awurade anu asem se onfa so yiri ense wiase da oja ode ba no asesemu abrabo so bo abrabo yi a awurade mmanfunwo se de nkofo ewu basabasa no ebi nto Yesu ba oba adabu wo no Yesu aba adabu wo nya no biem bo Yesu di woni nsa de bo nsam biem onsago bo wada no Yesu aba na so fom di hunran nkrofo ema hu tibi ka se koto nema na fa ojapade bre me na enche na Yesu ba ni hu ato so adabu wo no Yesu aba ono so fo na okasa no adabu wo no ni Yesu aba anu ye bia na obiem kana bi asete ni ngopon se won fansu yire ense wiase biem to bia kasa wo komsheni ofresu ni asifem se ebade so yire ebese wiase a wo yetrofo oya trofo minia sai meba oya trofo na de yete no ebi so de fence ba ho ena ehye nkom hatuni so se nansi am hye nkom se obewu den de nkom sha wa free obi anum so ebe jan wa hye nkom se fi ne wo endi za akra etisanti ogana eni wi asema mutie me obi anada obi amohu nyame ne kwankyerefo waso am efirisia dueso abozokwa due wotwe na se ogidi a wotimanya 100 itiwe ba de catches the 93 years amen bazo sana makoma di akire nyame na akakire me nyame no edoso nte awurade na akakire me enti se onya gidie na bo homodin se onya basabasa de a onyin kire be yodea na be frefefe sa kopem onyinim ya awurade be frɛ wo onye basabasa onfon onye nipa bɔtwenkyene kyese yare boni bi antoso esramo na munya rehemu enye soko adoso ni efa ya masemtia enye enu nkɔ na masoko ba emema no efa ye emasem emazo efa ye memasem because bema no de do na sebe no de emfata ndo bo yusuf rough enyanka mu anwoku mo plan no bema no bo yusuf rough because when say ukunu won fa obey afi okuna ukuna ya de koto nso sana mema nso ema na ofo mo nso no bo yusuf rough sika ofa jenti sa horo ne ma untimi ne bi obaya ma na fi odi ochapade nyina ama no ukufe na wire na ukodi na chance oda wase banche da hobo oda wase de vochie da bi o enye sa enye miriketu abrabo ayanto wase ewadi so bebere amen papa we chance enye miriketu abrabo ayanto wase nkwanti afisi eto yo wase we nyame wapa na bekoye dia bebere am ode nyame ase na ka se da wase o minyankopon danyi na meyiwaye ida wase o awurade danyi na meyiwaye asida be na me fa ma awurade a yento aja mini bribia me dida wase o se menyumtuwe aja ne medwanko bia akocha ne maba nkase no yatachi se abraham nam no esu ka bibo mo no sebe bebre tutu mio ahia ma awurade anka me de ni anse me de me ne me sofra wa ehwe ma bobo me gu wani mai me kama yi asame chirewa aje ngwanda fo ya tie me se mo so ye bi wo me mu a una wu ne made nyina nse kwa me na so sese me o ehwe ni fa ni be nkumu a obi ye ni kumi hu rade frewa ya tie me odofo wa consumption afi we de so hwenim enhyira wo mteme sesrew jere won rade Yesu nante na adoma apia fiwe no empia ososo bi oni wasefo me de wase odifo Daniel tachi yawo ana mo ne me ekasa makasa kirewa ohemzi awemre me na eba park iso a na obi awu amede bancha baka ka gunsu ana maame no onya ne ye bra ya bonu a wawu ya chezo bia nze sabe de maame na ye ya so ebremu no nyame ye senchene na de je senchene timi se bia butu nya ne ufo nse se enipa no se atwanse ya na koto ne de a na se nyame na afro de a omu akwancha mo aye enso kakakwa gunsu a
obenyane enya senketewa na obi otumi ka say obi with 3 months mekonyane no meko oboa ayetro openipa e wona so den yanko fo apua behwe yes okonyane voice o maka so den enti sada yesu nkwan nyane fo hene onyan Lazarus be wo 4 days me da wase say the wo hwemi abrabo enye said ye teneta amen ewadisra amen papa that's abusia enti ha ni na besi papa na ba na gu so etwago ewo afidi na sna ye prophet Daniel Techi obetimi so friend say the great man na sorry no ewo asno wa so kwabere na the fana ba na frɛ no di kan no WhatsApp number let's abotwe wo ko na dia WhatsApp abetimi frɛ no and the toso na wase no and the Ghana ha number ofra bibia wabenya brand no akasa o friend one pick anya abotre ma obufu ebia na o ko fro kasa abrepem no asa afre nyame nti o je ne fa wodi ebe ye odi nyame be nam ne so no ma o je ne fa wodi sonko ayi odi anaso akasa se nye Awurade na wa ya Oma Israel and Kedi na bepem wa say kai say obi to the enterprise o kuma South Central Junction so yasne o pata the papa ne papa bro nya di am so and new year any affairs we are na akwaji bi akoye e de amount South American for Better Grace Financial Services at the amount Ghana for America and Ghana for Canada but the same here insurance company bi the mo abata na financial company bi at the mo abata the na the Better Grace Financial Services it so and me am ma me on the next twinkoye e bi ankoye and from abepem ye bi hia emo bi afishia pa nyame nka yi na ɛho no wɔn no kyerɛ ɛwɔ afei mu yɛ Awurade Yesu Kristo din mu ti amen yakra mo bye bye